Ya mechia biara wote Bernard nka ene awie. Awiabo masori asikurum a meni nemu. Na mede mani ehwe nnooma bebre. Aya brochimani mu. Ebi be kasa brochire nkuro no ene. Aya asem a mebe kasa ne ntima mede wenim ekire mo no. Aya ansem a mene wo be kasa fa ho ne ntima mema wo hunu cars ne nnooma a wo hunu no. Ma me papa nyankopon ehira wo ba unim. Sesia na me ne bi kasa na me kire no awurade nhira ase. Nipa bebre kasa fa sika ho. Se awurade nhira ne sika. Me Bernard me hwehwemu one mabrabo a me hunu ye ne se asundwie ene awurade kan ho asem. Awurade nyankopon se sika ne dweta ye me asafo awurade me dia. Na me nsam na nhira wo. Onua ubi wo wiase sika bebre opeba onyaba onya blessing. Bi wo wiase sika bebre ope awo oniba onya blessing. Ba wanyaba uwo kunu wo salado pa wunya de ode beto aduane di. Wone na nyankopon eka sanshira ne asem kire wo no. Enti David ka asem bi wo na asem mu se awurade nyankopon ma me nya me hu pii. Na masusu se nyankopon bi nye de eni ho. Ene wiase nyame ma bi didida. O mane nko ayaresabea. Asem ntunu de ho yi a ubisa na o se menye nhira. Me kasa kire wo se sika nka nhira ho. Awurade nyankopon bo wiase no amfa sika anka ho. Nti se sika ne ye nhira awurade kan nhira ho asem na enka awurade de kan ho. Enti sania wotie wo asudwie wodidi wo to bi medane wa wo ne o mate wo wo kunu a da people na awurade kan mo asense weni mi nsa so nhira no. Enti mesromo ya mama mo ani na o. Wo bompaya se awurade ma wasudwie awurade ma wasumendwo wote ho a unkonya asem unkonya amane hwe Kofi Adoma sa nkaga na ho beka se bia Kofi Adoma ho to no ba Kofi Adoma sise onye blessing sesia owo no onye blessing se Kofi Adoma wo ka owo fie na anya ni fie na owo nanka onko ho se omo okope na kuno ba wo hia ni bi a wo da wo fie no kromfo ema wo soda what is a kromfo eba krom na hia ni bi ye nhihye ne da woda wada wo ye hia ni wo so no wo kakra to aduane dia woda kura tinja opono ho because bia make wu ne ka wo sky store ska wo so ra wo ba wunya de wo beto aduane di wunya de wo beto aduane wo ba yara wo wo de bekọ akohwe ne kromfo mu ni se wo ye skani wo sa nkrofo na awurade kan ya sem se wo ye nhira no cause wo nkoda ne bi hunu wo ntwuom tima David ka se ma awurade nyankopon ma me nya me hu pi na makasa awurade nyankopon ni we boss oni se onya ne hu pi a how bebre kura be ba ne so ba ne ebuni se ne ye be firi ne no how bebre be ba ne so nti David ti wo na se ohunu se owo sika na akromfo taata na David be dun se na awurade wo he na akromfo taata mi David wo sika bebre ona na onya su opeba onya ba obeka se nti o se onya ba anya ne sika kakra beto aduna di onkonko da ne bisu misa no noma de elboroso tetabia ne ho tona na sunju no on dwendwina one ne yakane asundwie ba asundwie wo mfie de ho yi a wo ba nyare nkoda hospital wo yire nyare nkoda hospital wo nkode kabi ema police ne ma wo nchene de ba bia wa ye nkofo kwa wutin ko bi wutin ba uni sika da bank nso da bia wudidi sore wo ne nyankopon o kan wasem no me pesa me kire nipa bebre beka se ye mi sika wo nti me de nyame nhyiram nso no owo ma e wo kunu osora no pa wonya de obedi nyankopon se wo no ye nhira no asundwie nka wo ne anopai se obetime no ba bi ase
na wahunu sɛ woyɛ nhyiraba nti wo sɔre a wode aseda bɛma Awurade Nyankopɔn biti itari ha anɔpɛ ne meka asɛm bi kyerɛ sister bi me free bus nsi yɛn mu sɛ mai bi free bus masi atena broche bɛyɛ 30 years ba bia ɔbɛda wonya ɔsora bag bɔ n'akyi na ɔnam abɔntene nea obedi ankɔgyina kalatas a onya de obedi nso anyine wo te Ghana wo sora wodidi da wo pie kɔba na ɔne de ɔno bɛtena abrokyire ha na ɔsɔfa saa sɔfa no wo ne ha ne yɛ blessing no atu kwa no ontimi ma n'akyi na busuafo nhunu ba bia obɛda so a woni ba bi da nea obedi ayɛ de na ma no na wo a wote wo manim wo maame ne wo papa hunu wo na fofuo hunu wo kɔba wo sora wanya ba bi de uti ato ada wo asana ka akyerɛ wo sɛ Awurade an hyirawo maame papa momma yɛngya hypocrite ɛwɔ nyame mu yɛngya selfish ɛwɔ nyame mu na yɛn praise nyame ne yɛwɔ ne Awurade mfa so mfa hyira ne dodo ne mae tie me na Awurade adome mmra wo so ɛnɛ anɔpa yi ba bia wo biara wo yɛ nhyira nea wo no wo yɛ nhyira kɔso na praise Awurade na Awurade nhyira wo na nyɛ sika ne yɛ nhyira asomdwie peace sɛ wo asomdwie na yɛ nhyira medina de Bernard Asante follow me TikTok YouTube page ne bia wo follow me a Facebook na me no wo nkyekye nsɛm a ɛbɛboa wo nyame asɛm ne ɛbɛboa abrabom ne ɛde asomdwie bɛbra wo Awurade nka ho wai na ɔmmie wadwenem bere biara